Yeda wajina galamsen sensemia eho na National Anti-Illegal Mining Operations Secretariat ye chaneti aka ne naimos na eyekubia eye asrafo tax force ne yate womo sa brebia no womo ko galamsen site na wono medi dwuma ho no yenkwachire womo na sa bredie womo akọ eye aboso ane wo Prestia Huni Valley mensinimu atoye mantemu enono na ebra naimos tax force foi ekoye de si wo ho de chen kroi sa adampo bi wo ho no ma wo mu di nnua na abobo na nkofo yishem na ebi kura num nduboni ne bi e wo nom na ho so de chacha de yeto bi wo ho pa na wo mu to na mo ekoye no wo mu ko hu nkofu ko bebre se wo mu e wo sa dan ni mu a wo mu di djuma e wo konom na wo mu susu se sa nkrofoi enye amnem djuma nko na wo mu ye ebi fonuro e wo ehonom ene nam soma ya che sa nkrofoi a na wo mu e wo ho na wo mu chi nkrofo ni wie ye no ansowa o wo mu chiche nyinya induboni no bi a ya bobo no dobo kakra ba ye du ba ko enu echi kra so no wo mu sasu nnuanoma e de ka ho pa asa brain no wo mu tu anamode afa woni anim se nan mosikuyi June bosumi ni mu afiya ye wo mu ye wo mu ko operation ama wo mu de kokobo ama mafo a wo mu tu galamse ne se bebi a eni kwai se wo mu tu no wo mu firi woni manimu ya enye sana wo mu tu anamo na wo mu ba emfa wo se woni kro no wo firi eya himfie ye chiwde a emra no ene wo bedi pa ema nananom kraji tu mu se ne wo mu fo so esanse galamse ko no ayeden e de amoman no enu eche no sukura mebunu de wo mu hye nuboni nu mu a e wo se mpanifo tu anamo na de emra no wo no wo mu mamra no wo mu de tu wo pepepepepe se ne be ya obia emuro emra no so emra no de awiwa na awo na enu eche kura ne nan mosikuo yi tu anamo ama eno so no wo mu ko takwanso ye mensi ni mu eho so wo mu ko dadwen na afedampem eno so ye kuro ba ko ho eho wo mu ko ye no wo mu ko nya pump water pump machine ni bi eno wo mu nya adunum ana wo mu sanso nya generators ka ho enya chamfan be miensa eka ho a chamfan no de wo mu sese na bisu ho a wo mu yi afri honom enti sabre de be ka ne se galamse ko no naimos eye ko ye tax force a o mampanyi apo a wo mu se wo mu konkoden enfa galamse ho no wo mu ko atoye mantemu aboso yakochi nkrofobia wo mu hyehye sentaboden bu e yesusu se enubone no wo mu febi chacha to so de wo mu ye bi wo ho pa ana wo mu sanso de wo mu wahye galamse mu a sabre de ya kire wo mu a ya de wo mu eko yada so wo galamse mpensem ye mo sese nu kwa no wono omutu fu magudie ni ye hunu wono omutu nu kwampa so ni nyina ye futu fretu abom papa ama ho asem kakra aya dendenden ayese dua e bata bo nitwa aye twa na papa manso nyankoma se adehye omo ehye amanse south mansini ni mu ebia santemantem ye mu enra womo so sore tentasukoko papa omo kire se womo ankasa mu a eniema ba ya forma se pa ni nyina ne se manso nyankoma se ho no omo so obaye bi agya efuma gudie ya adwuma ya na edidie enoa na omo so edidie o omo kire se womo nkosuo womo nkwanyina womo de omo dia na efuma gudie tuem na no na nsan a omo se empanimfo bi ye pridu ompese omo jekura afiri omo nsem kura concession no na omo kire se womo ntwe da ene ochena ensoso ka ho efiri se omo anu aduane de womo ntrase ema obi emetu omo anu aduane emu da biara da na de ye omo ya wo kura twa omo wo ne se wono a bepum sa brei omunyi wo manim a ompese omo je babi etufu agudie ni firi omo nsam no woma mama ne mpo omanfo mo mpotemu ho omo anka bibia nkyira wonom omo no mani enkomo bia omfiti ya ne se ompese ombeje babi omutufu magudie no efiri omo nsam omo kyere sa de ye no ane sei na amene afo ene ye kwa hata awo ene ye kwa yi ana omo ntwe na ntwekena eminti omo de to mpanifo nyina nim se omo mrambi titi oman so afo hwe oduma kwa bobreja pade nsam so odumanyamfo Emmanuel Amakofi Bua se womrempa no fa yie matu yie ma won ba bi om didi die omo ntwe ma mpanifo magin firi omo nsam kwa
That's all ya. Elipa bi aba de machine abesisi wo se ba bia Yankuma se YouTube edidi no. Aban so ma fele no mu nua. Yen so no e wa na YouTube edidi. Se o m fele wona yedi ba bia edidi. O na YouTube ya play no diane. Ti esa ban se ne se wo ma oyi emfirim na wo mo ano yenye adwuma se ye adwuma fele na wo ka no. Ye ne e be fele. Enua na edi nua on fa nua no be. Ye fele ne e be dua. Eji ye se ne se ne san so ni mu a ye mo 3 days. Machine no mo de aba ni nyansa anko back. Esra wo na wona YouTube edidi. Senke so me wa ya no mechia ya mpeni fo no kurowura kumati chama mo se on fa ntu yanim se on ba so be feeling ana kumati chama ka chi o mo se on ba sia o man no enti o mo se o man no be frɛ wo mo ama wo ma aba be ka kire o mo se ukura na atwa mu no ya tena se twa o ma iboja o ma ye hu ya se no mo do mo ne ma na ba do mo ne ba mi pushi wo mo e ko bu so mo se mo ma ati ase se ukura no ya ntwa mo na mo ba na mo ne aba be meeting mama ye hu ya se mo de mo ne ma na ba ti mo de force na be fele ana se sei o zo mo me asomafo ene ya so mo zo ma me fele o mo se o man ne ba bia ti ya so se anti ase ni zo mo be se o man no na de njo mo be fele no mo ka kire yen opemso Absafo Abranti Amatene kan Sako de Dominic Krodua mu ho no wona di wo no mani mabra no mbofuo o wo board e mudidi ho ban no na so ha manso Nyankoma se manfo no bi nso ka se mi ko bi ni man kan bi de na mbo ba ye dai ye gina ho nko ade ye so de yawo e betudwa Kwa ti simfidiero evre mo metua no de anu kaka me wo kan no se ade no efra ba mu kura nya ha ene mla no ye de ba ba chance efri se ufri kuma se ba e de free pati e de ba be se agro sumye o ba bi bebre ono ma ye di e da hono mo ye nye no hwe ye gata so di ntene se efra ba mu amfa o mo mfa nko chance hono mo na ba bi ye ni yutu ye didie e hono mo no ma de ba ba chance e di se efra ba mu de e saba ni se ene o mo mfa mfiri e di free pati no mo mfelia na se e ba na se beduru Nyankoma se ni usa yampa e ya ba se so kakra men so me waka ene se galamse a aban tuma ase obetu ase no ye angesti ye de ye ditumi se aban nya de etu galamse na se nemum aban ma yete ase se ba bia ye adwuma na emen so kase ne de ono ankasa ebeso yasene ama ye di wi a ne akata so wankase obi nkwaji contract no every baby ne o mekata so eti yasra aban ne se ye ono na abekata so de a ani ensise ya ode sha ase se ye di wi a obema ye ne ayakata so no yesra ban se ye gusu aya adwuma ye mfiri so eti enfidie no amfamle ye di wi na se firi so a ye ne ayabekata so opemso 104.7 asam de Ghana tibi ho galamse kunam se ko ba bia o adwa Abaso woko ezo de se de woto bo boss na taso o mu se o mu di wi o mu abakata so na mo mfidie ni akade am betimi de aye san kata so o mu obi o Ghana ban asem eda so papa mampani do mahama asem de eda so asante manta mu so afọ Dr. Frank Makohini asem no ehimba saa no enya transe a na aye hu ye mane ya se tontokrom de ni bi na yakote se tubrane obi ato entimpanifo ntie emuti na sopam na mo fa ye nkotu ye ma o manfo ho na asomdwe mra ye de o mase